and some are walking far, a portion of and some are walking far, Dormaahene, some walking far, Agyemang, what about this? I'm away from Capture. Nowadays, Chamba, I'm my Suma, Agyemang, Di Pamcho. Pamcho bien yedi. Maybe can we deny? Nana. Ode ho sna kofla. Na magina ni mpanyefo nyina mu. Se ni ebi kan ni asino. Mafum. Sebe ensentro adwuma no eduru ba bia wanu timi koyuka. Sena ye director odi kan menene ba odi kan ye no. Me na me twere story no call ye. Because ni see no manyade me na me twere story no call ye. Na nipa no wo ho na o address story and o can story no. E na kopija asanse ndu ni aba. Ti de di kan achopa e ho. Me tena form asre nanan asre ntra mai. Se mon fan cheme na sebe semtwere adwuma no oha kakra batam ni esi nyina no binim se wo se esi biko adwuma ma fatu no so eduru bia wa no be yuka mon fan cheme na ne etosu biu so se me koka se enkyera dua abu akumi pamie no no kure yemianim enye no kure man kanisa ne mom Adom online eno mo ko twere sai na mpo no writing statement senka bre o man ke be yi recordings ni na dia kire mo because ye from ka kire mo and no mo mpo mo ko hwe ehu sai sa nipa no twere no ye wa twere yi wanya de tiwe die hoso mo fa ncheme ya nya de bio so sa jumadi a me ba ye ma mo hu dawuro na mom ensu etoye ena me koka ho ase biabu ena me koka ho ase mo fa ncheme na nka die na sa me koka ase biabu akunipa nie no so ma nka na ne se na ye kan nipa na o twere ye no ena ye no mo friends ani pa na so aba yes that mistake no o ma di kan aka se ye fa chopa embra na bio se ye koka se do maman asole edimrika na musom no ani tie mada se na me boss kan me nsan repeat se Dormaahene edimrika nso to no na me chawchaw mu mfa nchen se ya no akwa kasa na nipa no ye no ena o ye mistake and then na me say so what can I say into Adom mfa nchen na enada ya sana ansem ni si ya na ye ka no ena wie 12 news omo frame 12:32 awie ya recordings na wa ha se ploma me kasa be minute yensa ka ye bebo a kire se ya kan ansem se yan kan Dormaahene di me kana no me kan ni na ansem twere adwuma nipa na o kan sa no enye no kore se Dormaahene di me kana munsom enye no kore se nipa mienu awu ana duabo mama mawu no enso enye no kore na omde omko hospital no sada na nurse for ne doctor for ewo enchira hospital omaye omafamu die ama wa hwe omo ama nipa mienu nyina sada na omasan yi omo ba fie na ni twato so me kaka ho ne se
duma de nsuo tɔ no ade ana ɛma nkyɛ fo ani agye ɛyɛ sɛ Dormaahene nsuo tɔ no gyina mu a na tete odi asa no ama nkyerafo ahyɛ ase omuhu saa de ni bi da sɛ nsuo tɔ na Dormaahene kura ɛkasa ɔkasa ya sɛ osua yi adeɛ bi ɔde na fam na ho ɔde bɛyɛ enti recordings na ɔde di kan ana de twato no adaroma momfa nkyɛme manka nie na anidie mada mede nsansan to fam ɛde akyɛw a asana ba bio anidie momfa nkyɛme mɛbɔ me homɔden nsɛnsɛm dwerɛ de mɛyɛ Mr. Mankwa me office was say ni sika bane de awie ni project no eso de bia me office ka mane wo problem enemre mu na monte tap sending kan no so ne de tap send dey easy fast and secured way a ubetimi send sika free amanone aba Ghana bank account and as a mobile money account untia transfer fee bia sa a wo be ne say kire ne se won ko App Store na Play Store on download the tap send app no or download ya ebebusa nso promo code o ma de pet TV nhyem obenya €5 £5 and answer $10 on his first transfer ene me kwa akofre na ka akire tabi minya nwie esanse tap send e the good news aba tap send the gene ne customers wonti or the tap send wallet aba no be ne say so we customer wo UK sisi a ubetimi akọ tap send app no no create wallet wo so enti se rate ne kosora now the sika kogu wallet no anase mpo betimi atosusu nkakra enti abere sem a opeso send sika ba Ghana no anse wa send sika na ba Ghana anase oba o my Ghana mu a watimi ayusu sika e wo wallet no tie ene se te say yusu momo Ghana hayru sa pepepe se si tap send atre na hiem kopiem wo United Arab Emirates Netherlands and Austria tap send na papa no